Mema w'akwaaba de ba GCN page so, me din de Adwoa Sekyim. Mesrɛ wo, subscribe to my channel, fa wo nsa mia bell no so, wobɛnya notification, video biara wobɛnya bi ahwɛ. Wɔfa Akorɔbɛto na ɔka sei, aka who knows tomorrow na ɔka sei. Na ne nsɛm a ɔka nyinaa ne sɛ, ɛyɛ Kofi Adu a Ghanafo nyinaa yɛnim sɛ wɔfrɛ no Agya Koo. Ɛna wobɔ Agya Koo no din a, Ghana sene twam. W'agye ne din yie wom papapapapa nyɛ Ghana nko a wiase afa ne nyinaa mpo, countries no a ɔmo ɛnte yɛn kasa no koraa, ɔmo nim Agya Koo because yɛka ɛyɛ actors a ɔmo etumi gye Ghana movie industry no egyina hɔ a, yɛntumi yi Agya Koo ne din mfim. Na ɔfa Akorɔbɛto ɛkyerɛ sɛ ebeduru mbere bi na Ghana ha no, wotwa sini na sɛ Agya Koo anim a, sini na ɛnyɛ ade a wɔtɔ. Agya Koo ɛbɛgye din akyerɛ sɛ ɛne set wei na ɔkɔ so, director wei na ɔfrɛ no, director wei na ɔfrɛ no. Ebi mu koraa kyerɛ sɛ directors ne bi etumi ɛkɔ wɔhyɛ Agya Koo ne nneɛma, etwitwi ne nkyɛnse ho ɛma ne sɛnea ɛbɛyɛ a ɔbɛyɛ ntɛm aba set so. Ɛno na ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Na ne sɛ nti no, Agya Koo ayɛ te sɛ ahomaso kakra ɛbɛba ne mu. Ɛnyɛ saa ɛna wɔfa Akorɔbɛto ɛka. Akorɔbɛto koraa ɛkyerɛ sɛ amanfo bi ɛkeka sɛ Agya Koo ɛna ɔmaa Kumawood ɛba fam. Ɔfa Akorɔbɛto sɛ ɛnte saa da, ɛnyɛ Agya Koo a. Na deɛ meka sɛ ɛyɛ ahomaso ɛbaa ne mu no, yɛn nyinaa yɛatete ɛwɔ social media sɛ ɛsiane sɛ mbere bi a bɛsen kɔ na Ghana movie industry no egyina Agya Koo ne nan so nti no, wei frɛ no a ɔpaa na ɔkɔ, wei frɛ no a ɔpaa ɔnkɔ. Na ɔfa Akorɔbɛto ɛkyerɛ sɛ abere a ɔno ɛyɛ Miracle ɛfrɛ no sɛ ɔmbɛtwa sini na ɔbaeɛ na ɔyɛ ade, Akorɔbɛto ɛkyerɛ sɛ Miracle ɛde no twa sini mmienu, na sini mmienu na ɔde no atwaeɛ no na Agya Koo ɛnnim, but movie no nkurɔfo ɛtɔ yaa. Na ɛno ɛna directors bebree nso etumi ehu sɛ okay, sɛ without Agya Koo na sɛ Akorɔbɛto atwa movie na sɛ nkurɔfo ɛtɔ de a, ɛne na yɛbɛtumi atwe yɛn ho kakra, because Agya Koo kura sika a sometimes ɛyɛ a ɔgye no etumi tua actors anaasɛ actress bɛyɛ four anaa five. Enti ne sɛ afoforɔ abɛm na sɛ ɔmo anim aka amanfoɔ anim na ɔmo tɔ mu ɔmo movie di a, ɔmo bɛyi so ɔmo nko adeɛ ɔmo ayɛ movie. Na ɛno ɛna Akorɔbɛto ɛkyerɛ sɛ at that time no a Akorɔbɛto mɛsiesie du mu ɔmo ɛba movie industry no mu na nkurɔfo ehu ɔmo no, ɛno ɛna ɛsɛ nka Agya Koo ɛbrɛ ne ho ase na ɔne ɔmo nyinaa bɛyɛ baako, ɔcalm down na ɔne ɔmo nyinaa efutu ebom na ne movie na ɔmo twa, ɔmo yɛ the same. But it's ɛyɛ te sɛ Agya Koo ayɛ te sɛ ɔno kyerɛ sɛ directors bebree eyi so no na Ghana obiara ɛpɛ n'asɛm nti no, wanyɛ ne saa, ɔkɔ so ɛkɔ soro a nti ɛna ɛnde ama no ayɛ sɛ ne career no aba fam kakra. Nti at that time no, ɛsɛ sɛ nka ohu sɛ dabi, Ghanafoɔ a recognize ɛyɛ new faces a ɛyɛ ɔno Akɔbɛto na nkurɔfoɔ no ɔmo start bi sɛ ɔmo tumi twa movie without Agya Koo no sɛ ɔmo tɔ de a, ɛsɛ nka Agya Koo ehu biribi saa na ɔbɛ fam na nka ɔne ɔmo nyinaa level ɛyɛ baako na nka ɔmo etwa sini no, anka ne career no sese ɛda so egyina so gidigidi. Na yɛntie nsɛm a ɔfa Akɔbɛto ɛde ɛto dwa. Baako bi. Okay, ne toatoa so. Ɛtoatoa, very good. Wiɛ fi eti etwa sini wie no, sini ba abɔnten no, yɛtɔɛ ne yɛantɔ no sɛdeɛ agya wɔ, but Miracle nso ammɔ ka, wɔnya sika, but only sɛ anto Ɔsɔ no so te kakra. Mo anto sɛdeɛ agya wɔ mu. Eti ɛyɛ ne ho sɛ wɔtwa sini a agya nim a yɛatumi atɔ na wɔnya mfasoɔ wata sɛ ɛna ohun sɛ ne na meyɛ good, because ɛba nsa so na afei no amanfoɔ bi, oh, na bere a wɔkɔhyɛ na afei no wɔabɛyɛ afei no ɔho kyɛ ma Miracle ne nya vim wɔ mu sɛ akoa wei ɔyɛ good. Ɛno meyi koraa so bɛkɔ. Because mede ne twa sini a agya nka wɔ atumi atɔ nsini na wɔde second one ba ama saa, ɛno nso perfect ansa ɛna wɔsan ɛne me ne agya atwa Area Bɔga. Nti that's how ɛhɔ na wo breakthrough ba. Ya nti metwa Ɛwɔ sini sini mu. Metwa sini mmiɛnsa no ano mmiɛnsa pɛ ɛna ɛna gye pepa. Ɛgye ta. Yɛhwɛ agya tama na ɔbaeɛ no, wokyɛ na Kenkon wɔ gyina mu na wohwɛ alongside wo nso bata nso yɛ Kenkon wɔ concert part na abiriki kakra na playing alongside with agya na ɛte sɛn? Deɛ kyɛn sɛ Miracle no sɛ mɛka kyerɛ wo sɛ papa no yɛ obi a n'adwene so ohun wei a mepɛ fam no, ɛna ɔno ankasa frɛ me. This the secret a mɛka. Ɔfrɛ me sɛ efi ne kuri ɔmpɛ sɛ me ne agya bɛtwa sini bio. Ɔmpɛ sɛ ɔne agya bɛtwa sini. Ɔmpɛ sɛ me ne agya bɛkɔ set baako sɛ kɔtwa sini bio. Okay. Na deɛ nti a ɔmpɛ sɛ mɛyɛ ne saa ne sɛ, agya ho ɔdene paa. Agya wɔ sini biara mu a, mo a mowɔ sini mu nyinaa no, ɔkɔva mo. Ɔyɛ kenkɔn. Ɔyɛ kenkɔn. Obiara nim sɛ agya wɔ sini mu a na ɛfɛ. Pàtó ate sɛ, eti no, eti deɛ mɛyɛ biara no, agya wɔ mu nko ara deɛ a, mepie na ɛsɛ mepie no, ɛmma yie. Okay. Ɛbɛde dɛm. Ɛbɛde dɛm. Adwuma bi a ɛbɛyɛ biara de credit no bɛma agya. But ɔno nso hu sɛ me performance no yɛ great. Ɛwɔ soro. Ɛwɔ soro. Eti no, deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ ɔma me ne agya ntwa sini. Deɛ ɛbɛyɛ ne nkurɔfoɔ nso bɛhu me nso m'ahoɔden. Ɛsɛ yɛnya more stars. Very good. Very good. Eti no, ɔkaa saa asɛm kyerɛ sini bi a ɛbɛfrɛ bi agya wɔm biara, mese meekɔ baabi, meyɛ adwuma foforɔ saa kɔsi sɛ ɔno ara miracle no asan bɛka kyerɛ me sɛ, sesei mahu adwuma a wayɛ. Mekɔɔ aburokyire no, mekɔɔ London, me ne agya kɔɔ London, mahu sɛdeɛ wɔsi ahete hɔ. Enti sɛ agya ntumi nnum ogya. Enti sei, ɛne agya nyɛ sini. Sini bi agya wɔ bi a, ɔtum. Very good. Sɛ adwuma bi a agya wɔ mu no, ɛne neɛ because obi ahu deɛ wobɛtumi ayɛ, na obi ahu deɛ agya bɛtumi ayɛ. Enti nkɔyɛ sɛ agya wɔ mu a, ɛna awɔ soro. Ɔhu sɛ meka sɛ miracle no, papa no adwene so. Na ɔnim adwuma na ɔte adwuma no so ase. Masa. Ɛhɔ ara na ɛgyee kukuo. Ɛyɛ gye ɛgye ta. Na yɛhwɛ mmerɛ bi a ɛgye koo tuu kwan no ɛha movie industry no because anaasɛ duru mmerɛ bi na asɛ yɛntaa mfa no ntwa na nkurɔfoɔ keka ɔno ankasa koraa so taa ka sɛ ɔno ka ho bi obu a amanfoɔ bi mfa mma no ka ho bi na industry no aba fam at the time no ɛnya nsunsuasoɔ wɔ nso so. Dabi dabi ɛno deɛ ɛno deɛ ɛnyɛ ɛno deɛ mɛtumi aka sɛ ɛnyɛ sɛ sɛ bi ebu a obi mfa mma agya Industry no deɛ, me mɛtumi aka sɛ ba a ɛbaa fam no, ɛnyɛ ba a ɛbaa fam nyinaa no yɛ aberɛ a Ghana nyinaa yɛkɔɔ crashes mu no, ɛyɛ lot of baeɛ no, ɛhɔ ne yɛ problem start firi yɛ. Agya deɛ, agya bɛgyinaa so a, but berɛ a na agya wɔn hia no a, na wɔnya kwan na wafa ha wafa ha nti no, wɔn ahunu sɛ no, ɔsɛ wɔn start use nkurɔfoɔ. Nkurɔfoɔ foforɔ, including yourself. Yes. Nti saa berɛ no, ɛɛ yɛtwatwa sini bi a na gya nni mu a, masa ɛno bɛ hit yɛ. Nti afei ma obi ahu sɛ sɛ yɛbɛtwa yɛka yɛbɛtumi atwa sini without agya. Very good. Yɛbɛtumi atwa sini without agya. Sɛ bɛkɔ na nyɛ miracle Jones nso de yɛtwitwa bi. Jackson nso de yɛtwitwa bi a ne nyina na gya nnim. Sɛ bɛ na yɛ me ne Lewin ne ne nam saa track no. Sɛ eti no amanfoɔ ahu sɛ sɛ without agya no we can move forward. Very good. Okay. Ɛno nti no, ɛno na ɛmaa agya deɛ no saa te bɔ afɔm koraa. Mm, sɛ sese na nka yɛsuro sɛ wonni hɔ a ɛnyɛ yie ba. Mo. Saa yɛ yie deɛ a. Ya, ya. Ɛna wɔn nso kura susu sɛ ɔba a sika a ɔbɛgye no wɔn nya. Ɔno sika a ɔbɛgye no ebi wɔn kyɛ mu wɔn de bɛtumi ama afa stars bɛyɛ sɛ tere abom ayɛ. Ama ayɛ yie nso. Ama no ayɛ yie nso. Mm, na kyerɛ sɛ ɛnyɛ obuo ne anidie bi na yɛamfa ma nti. Nyɛ ɔno na ɛyɛ the cause. Dabi, dabi, nyɛ no na ɛyɛ cause. Dabi, dabi. Ebuo ne anidie deɛ ɛnyɛ no ɛno deɛ ɛnam hɔ koraa mɛtumi aka sɛ ɛnam hɔ ɛnam hɔ koraa but deɛ teɛ ne sɛ ɔbaa ne taa sua okay pàtó ta seɛ ebi otu kwan ɔbaa ebi a mu nyinaa no ebi a wa bɛ sɛ oyi sunu bi asa ebi a yi sini gu hɔ nti obi ayi 2 days 2 days two another 3 days 3 days 3 days ofiri ɔkɔ nti wɔn wie wɔn wie nti ofiri ɔkɔ baabi edina biribi ɛma pressure da directors ne producers no so okay. But wate aseɛ? Eti wɔn hunu sɛ okay ɛna eyi so nipa so ɛsi di ne hwɛ ne nsu wɔ that team no na sɛ yɛbɛtɔ di a ɛna ne si de ne yɛkɔ yɛsa akɔfa saa pressure no. Eti mimi bra no de na nka saa bere no ɔsɛ ohunu sɛ deɛ ɛkɔ no ɔsɛ ɔsan ba fam na ɔsan ne nyina futu yɛ. Na ɛyɛ sɛ ebi a 2 days 3 days na ɛkɛ sɛ ɛnu ɛyɛ de efiri hɔ because sini no twa na mpa nso wontumi nfa even week kura ntwa sini sɛdeɛ ɔpɛ. Ntwa no quality a ɔpɛ no. Mo mo. Kɔmi sɛ deɛ mu twa sɛ mmerɛ no. Thank you. Ɛwɔ paa. Sɛ ɛbɛrɛ kora so ne use one camera. Ɛnɛ kora sɛ ne bi abom yɛtumi use two or three cameras kora ɛn ti ɛma adwuma no kɔ ntɛm. Sɛ ɛbɛrɛ one camera ɛgyina ɛma yɛ kyɛ. Eti agya deɛ nyɛ respect obi nfɛ ma no agya deɛ up to date me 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 a me wɔ yi me respect no paa. But nyɛ ɔno nyɛ cause of Ghana movie downfall. Dabi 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 ɔno deɛ nyɛ ɔno maa Ghana sini kɔ dabi nyɛ ɔno koraa obi a ɔbɛka sɛ bi asini hu. Okay sɛ nyɛ ɔno na ɛde baa deɛ anaa sɛ nyɛ ɔno na ɛma no agu deɛ a yɛne agya across egu so ayɛtwe papa nti na ɛsɛ sɛ Kumawood yɛnkasa aba anaa ɛɛba Kumawood is back Kumawood is coming back yɛmfa deɛ he. It's back. It's back. It's back. Ti amanfoɔ nhwɛ ni sɛ more action ɛbɛba. Yeah, it's back. So far as papa wei asa abɛso mu no, ah, masa, ɛsɛ ohun sɛ onipa baako na kum sono. Miracle ne gyina mu a.